Okay, I would like to say shout outs to my mom, my dad, my loved ones, wɔn a wɔwɔ amanɔne ne me classmates foɔ nyinaa, edu my students foɔ nso nyinaa. Shout outs to you all and keep on watching Kells Films. I'm Van Breezy. Keep watching Kells Films. And this is a festive season. Please don't drink and drive and be safe. Keep watching Kells Films. Here we go. Aseɛ ɛɛ yɛnya nkwanhyia biara yɛte nkwa mu deɛ na ɛsɛ aseda ne ayɛyie na yɛde bɛma Nyankopɔn. Obi bi a ɔwɔ out there biara o follow yɛn Nyankopɔn nhyira wo. Keep supporting TMC ɛyɛ for life. Baabi a megyina yɛ Ashtown. It's in the blood. Wate aseɛ. Kells TV mo yɛ straight. Aboa sɔrɔ ka sɔrɔ sɔrɔ na wo akɔ akɔto ayi mu nka abɛyɛ dɛ ne wo mpɛnne wanti paa wonni mu nyansa wofiri no hɔ a wosi afiri sa kɔ bɛtɔ ne nsuo da ha nom na woba abɛne na akɔ gu nsuo no mu ha woyɛ nipa Agya mesrɛ wo mama me ne na menkɔ na. Hɛ woyɛ bɛrima agya na agu ha na nka obiara bɛka sɛ nana yɛ boa sɛ ɛmi nni suban nka bɛma ɔbaa abae bɛma ɔbaa abae woyɛ bɛrima agya na agu ha ha nkurɔfoɔ a yɛ gu hospital nyinaa gye kuma yɛ wɔm nyinaa ɛyɛ toilet nsuo a wɔn sa nom nsutene wonim sɛ soso ahɔ yɛ baabi de hyeɛ wonim sɛ soso yɛ baabi de hyeɛ ɛtene kɔbɔ nsuo ma nkurɔfoɔ sa nom Ɛpo ano koraa yɛne o ɛpo ano yɛne ɛpo nsuo yɛ nsuo yɛne ɛpo nsuo yɛ nsuo Wo bu nam ase kɔtɔ po nso ayɛ nsuo. Ha yade a abɛɛtu atutɛ nyinaa fi nsu tiri wei ɛkɔbɔ nsuo ma obi akɔ akɔfa ano. Wo ti mirika bɛne awie. Wo yare paa. Ka kɔ toilet na wɔsoro nkɔ hɔ. Mini sika mini coins. Kɔ wokɔ ase na mese bɛne kɔ. Ho foɔ sɛ abebeɛ. Ha na wo ba bɛne aguo. Nsuo a nsutire a ɛte saa yɛn nyinaa yɛsa nom nsuo a yɛsa nom ne yɛnom. Mosɔre na mo nne gu nsuo ho, na mogya mo nan gu nsuo ho, mogya mo nan gu nsuo ho. Nsuo nso hɔ yɛ baabi de hyeɛ. Ɛtene kɔbɔ nsuo bi ma yɛsa yɛ dɛn ɛnom. Nipa nom yɛ ano yare atwifale ɛmfa. Adɛn Ghanafoɔ adɛn. Nsuo da hɔ a ɛyɛ a mommu nsuo no sɛ nsu kɛseɛ. Momfa no sɛ ɛyɛ nsu feaa bi nti mogya mo nan ayɛ dɛn agu mu. Moto bɔɔla gu nsuo mu. Moto bɔɔla gu mu na mogya mo nan gu mu. Na ebi koraa sɔre anɔpa nsuo da n'afikyire ohwie gu nsuo gu mu sɛ etwoo. Na wotɔ no ahunu ho ano asɛ abusua nsuo no ɛyɛ nipa ɛtea mo daa na monhu seesei ama mɛto anka wobɛgya wo nan agu ha na atene a nsuo tɔ a na atene na akyi na akɔ akɔgu na obi so akɔ saa no mu akura ase adɛn ha na nka wabɛmo abaaba ma obi ahu sane ɛbo asɛe menyɛ. Wei deɛ wo ho atɔ wo deɛ. Sɛ wo ho atɔ. W'asɛm kɔ no mu. Aha. Nti nka me ma wo kɔgya wo nan mu nsuo. Na megya gu hɔ na woda anaa wodidi hɔ. Megya me nan gu hɔ na woda anaa wodidi hɔ. Daabi obi sɛ nsuo no nom. Ana sɛ deɛ bɛ nsuo no. Ebi kɔ na nana nana bi kora baabi a ɔte no ɔsɛ nsu tene na ɛnom. Ɛnu hɔ ne nyame agyene no. Menni ngu hɔ na ɛntere nkɔ ɛnu hɔ Nyankopɔn wate ho. Sɛ woyɛ saa so ɛnyɛ fɛ. Nyame mpɛ saa. Tɔla tete me deɛ me kɔ akɔnya Na woannya Peter kɔnya hɔ na obiara baabiara, woannya baabiara sɛ nsuo ho. Enti na moafu doadoa no o. Wahu? Wode twam kɔ twam kɔ twam. Daabi, wo Ah. wɔgyee wo sika. Ɔde kyɛɛ me. Sɛ mekaa sɛ bɔ me din. Mebɔ wo din. Yɛdin papa bɛn na awɔ no kurom a mede memfa wo din. Woannya baabiara ma me protocol sɛ to Yaane so. Yaane so. Woannya baabiara ma me protocol sɛ Yaane so. Yaane so. Nti next time biara no yɛ ahwɛ wo nneɛma yie, why? Wote? Yɛnyɛ saa because nsuo deɛ yɛnyɛ nsuo saa wote aseɛ yɛnyɛ nsuo saa biribiara ni na wote kurom na afɔdu a ɛnyɛ sɛ ɔdi mirika prɛrɛrɛ na wakɔ worɔ ho akɔgya ano nko ɛnyɛ nsuo ɛsusuan ɛnam hɔ sɛ ɛyɛ dɛ nsuo bi de hyeɛ ɛtene kɔbɔ nsuo bi mu na obi asa na wanom ɛnɛ yadeɛ aba ɛmfa atufale nyinaa wɔn a wɔnom kyekyere no wokɔ nkuraase a yadeɛ no wɔ hɔ wɔn nti nyɛ Ɛnyɛ sɛ, ɛnyɛ sɛ aha na ka me kɔ toilet no. Egu mu a, ɛbɛtena kɔ kuro bi so. Ɛbɛtena kɔ kuro bi so. Wɔn nso hɔ no pipe nni hɔ. Wɔn nsa fam nsuo na ɛnom. Ɛyɛ saa na wɔma wɔn yadeɛ. Wahu? Nti nyɛ bio. Me deɛ menim sɛ ebia ɛwɔ ha yi ara o, ɛnkyere Dabi, mpo. dabi, wei no. Wohu no ha no, ɛkɔpue nohoa na akɔpue nohoa na akɔpue nohoa a na meka a wose ɛpo no. Sɛ mennim. Ɛpo, ɛpo deɛ yɛnka nsuo a yɛnka ne nka ho. Kyerɛ sɛ wɔn ɛpo no abonsamfoɔ nkɔmena nyinaa ɛhɔ na wɔn wɔ. Ɛhɔ no ɛduru anadwo a ɛhɔ ara na wɔn dwa wɔn nan na asorɔkye abɛbɔ na ɛde kɔ. Wahu? Ɛnti na ne nsuo no nkyene nko ara. Ayi, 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 obi de bɔɔ nnwom sɛ. Susɔ hɔ yɛ baabi de hye o. Nsuo yi na sɛ bu fa baabi a amanfoɔ bu na asuo funu. Nsuo asuo funu amanfoɔ bu na asuo funu o. Sɛ wahu ɛno no. Susɔ hɔ yɛ baabi de hye. Tetefoɔ yi deɛ na wɔka yɛ nyansasɛm paa. Ɛnɛ no na yɛato amammerɛ ne amanneɛ no ayɛ dɛn ato atwene. Sɛ wahu. Me deɛ fa kyɛ me sɛ me yiyi w'ano wɔ hɔ bro fa kyɛ me why. Sɛ me nim sɛ agya nko ɛmɛɛmaa asɛm ɔde. Me me bɛyɛ me kaa wɔ hɔ nya de me wei kura me kyɛ kura sɛ me to fɛmfɛm bi. Ɛyɛ me dedɛɛ dedɛɛ de ɛyɛ ayi ayi denya bi ɛnu abusuku bi a anapa me heati na me. Nti me me da ase why. Me da ase why. Yɛ nyɛ bi. Me ma so mate Nyame nhyira wo paa sɛ wo mpɛ yareɛ ma me na wo pɛ sɛ me me ɛnya sɛ bia wo pɛ sɛ daakye me nya nnome ahaa na ɛyɛ me nyɛ biem me hu obi so so a Mɛka akyerɛ obi sɛ ɔnni kwan so wɔ obi nni wɔ nsuo ano. Ɔno nso hu obi a ɔnka nkyerɛ no sɛ yɛn nni wɔ nsuo ano. Mate aseɛ. Nyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ sei anka Ghana bɛyɛ yie o. Ɛbɛyɛ yie. Wohu sɛ obi wɔ hɔ koraa ɔtumi bɛhwie bɔɔla gu nsuo mu. Gu nsuo mu. Ɛna tetefoɔ no nso ayi saa Tafo, Ashtown, kurofoɔ ne nsuo yiri no a ɛtɔ no ma bɛhwie bɔɔla no agu gutter mu sɛ nsuo no mfa nkɔ na akɔ chalk wɔ baabi. Na chalk baabi. Ɛna ama fi adɔre Kumasi ha no. Na nka Kumasi deɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ kuro deɛ. Kɛ wɔse yɛyɛ deɛ di no ni because wo tu kwan koraa firi ha na akɔ Engiresi man baabi a obi ehu ɔno ahu ɔsɛ woyɛ osie kurom ni. Ɔsɛ kurom deɛ obi te ano nneɛma Obi hye te ano no nneɛma hye ɔsɛ no yɛyɛ ɔmo ani ɛyɛ ate. kuro kuro kama kama ɛnso mo nipa bi a abɛfra mu no a ɔmo nni wɔn ho ni ɛna ama kuro no ayɛ basaa. Ama me se afem. Wahu nti mesrɛ wo a wei deɛ wayɛ adeɛ nso so why. Wo nso fa kyɛ me paa Nyame Nyame nhyira wo why nhyira wo. Ɛno me bɛn na me sɛ wo ha me. Ansa na ne yam na wopɛ me. Ɔpasorɔpa a nwoma so, ɛnyɛ m'anumɔden ne me yiyie. Anwansoɔfo anwansoɔ, Ɛnyɛ yiyi m'anumɔden ne wɔ ne yie.